Yɛbɔ mpaeɛ. Ɔkronkronni wo na tumi ne kɛseɛ ɛyɛ wo dea. Yɛda wase sɛ ne de nso ɔma yɛ kwan me yɛbɔ w'anim. Enimese yɛaba yi yɛbɛyɛ nhyira ansa ne akɔ. Yɛda wase wɔ Yesu din yi mu. Amen. Yɛde Nyankopɔn ase sɛ ne ho mmɔborɔ no nso ɔma na yɛ kɛse ama yɛn. Ɛna yɛn nyinaa bi pii Nyankopɔn anim. Yɛgu so ɛhwehwɛ ɔbɔnsam ne ho nsɛm no ara mu na tumi aboa yɛn. Ne nyinaa mfa nhyɛ adwene mu sɛ ɔbɔnsam ne interest paa wɔ agyidifoɔ ho sɛ yɛbɛfiri Nyankopɔn asɛm ho ne yɛne ayɛ deɛ ani ayɛ pɛ. Ɛde nyɛ sɛ bi yɛbɛyareɛ woyare ɔbɔnsam nha no, ɛhia wɔ nha no, adwuma sɛ yɛ nha no, ne mu adwuma sɛ yɛ kyini dɛ bɛ na wayɛ. Deɛ ɔbɛyɛ biara a wobɛfiri Nyankopɔn ho biara anaasɛ yɛn nso Nyankopɔn ne hia no, ne mu nyɛ deɛ ɛbɛto yɛ abrabom ne hia no. Nti ya ne yɛde ahye adwuma paa yie paa sɛ yɛn nso Nyankopɔn kɔ no yɛ tamfo no ne interest yɛ ɔwɔ nie. Ne mu nyɛ sɛ yɛnyɛ sika. Wonya sika no akyi deɛ bɛ na wayɛ tie Nyankopɔn. Ɛno ne adeɛ a ɛhia no. Na ɛnɛ nso yɛhwɛ ɔbɔnsam ho nsɛm baako anaa mmienu bɛtumi aboa. Nti ne asɛm nti ne sɛ Satan has limitations. Satan has limitations. Ɔbɔnsam ɔwɔ sintɔ. Bɔnsam nso ɔwɔ sintɔ. Ɛnɛ ho asɛm ne yɛbɛsua. Ɛni ka nte aseɛ sɛ sɛdeɛ abɔfo kronkron wɔn teɛ no saa na bɔnsam nso teɛ. Sonso biara na ɔbɔnsam ne abɔfoɔ no ntam. Sɛdeɛ Nyankopɔn abɔfoɔ wɔn soro wɔn teɛ no saa pɛpɛɛpɛ na ɔbɔnsam teɛ. Wɔn so nyinaa ɛyɛ the same thing. They have the same nature. Nti sɛdeɛ angels yɛ powerful beings no saa na ɔbɔnsam nso wɔyɛ powerful being. Ɔbɔfoɔ bi a ne ho ɔden paa yie paa. Honam biribiara ntumi nsɛ bɔnsam kwae. Nsuo, egya anaa biribiara ni hɔ a esi ne kwae. Nanso ɔbɔnsam ɔwɔ limitations. Ɔbɔnsam n'ani kɔ kyirikyirikyiri paa, n'ani ɛkɔ kyirikyirikyiri yie paa, na wɔyɛ very fast and smart. Ɔyɛ nyansafoɔ paa yie paa, n'adwene mu dɔ paa. Na sɛdeɛ abɔfoɔ teɛ no saa na ɔmo nso teɛ. Difference a ɛda holy angels ɛne fallen angels ntam ara ne sɛ abɔfo kronkron no ɔmo Nyankopɔn na ɛte soro. Ɔmo Nyankopɔn na ɛte soro, ɔmo yɛ kronkron. Na fallen angels nso deɛ ɔmo ne Onyankopɔn apam afiri ne nkyɛn. Ɛna ɔmo nso ɔmo yɛ ahomfi. We yɛ holy ɛna we nso yɛ unholy. Difference ya ɛno. Nti by nature no deɛ ɔbɔnsam ɔwɔ limitations. Hwɛ sɛdeɛ Nyankopɔn si bɔɔ no deɛ a ɛnyɛ sɛ bi a ɔyɛ bɔne nti ɛna ebi a wɔtɔ sini wɔ nneɛma bi ho ɛyɛ abɔdeɛ mu nsɛm. Ne mmom sɛdeɛ Nyankopɔn esi bɔɔ no ɔbɔnsam ntumi adeɛ nyinaa yɛ. Ɔntumi biribiara yɛ sɛ ɔbɔnsam ntumi adeɛ nyinaa yɛ. Ɔwɔ sintɔ. Sɛdeɛ nipa nso yɛn nso yɛwɔ sintɔ no. Nipa human being we cannot fly. Ɛnyɛ sɛ yɛyɛ bɔne nti na yɛntumi ntuo. Yɛbɔ bia mu no yɛntu. Nti ɔbɔnsam nso ɔno nso ɔne sintɔ. Ɔno sɛ Onyankopɔn nko ara na ɛni sintɔ. Only God has no limitations. Nyankopɔn nko ara because ɔne ɔyɛ creator. Nyankopɔn nko ara na ɔne oni sintɔ biara because ɔne ɔyɛ ɔbɔ adeɛ. Ne mu ne abɔdeɛ nyinaa deɛ ɔmo baabi a obiara akɔpem. Nti Onyankopɔn deɛ he is not limited to anything. Biribiara ni hɔ a esi ne kwae. Bɔnsam deɛ ɔyɛ limited because ɔnyɛ omnipotent anaasɛ ɔnyɛ all powerful being. Sɛ ɔyɛ tumi a ma ne borɔ so daabi. He is not omniscient. Yɛsua akɔ ebi sɛ bɔnsam oni biribiara ho nimdeɛ nkosi. Onyankopɔn nko ara na yɛ all knowing. Mfa nhyɛ adwene mu na tumi aboa yɛn. Ti Satan no ɛna ɔnyɛ omnipresent. Sɛ oni baabiara abrɛkorɔ. Sɛ ɔbɔnsam oni baabiara abere nyinaa. Ti yɛmfa nhyɛ adwene mu ne ntɛm mu a yɛsua akɔ ne yi na ma bebree no adi. Yɛnhwɛ sɛ bɔnsam no Satan is not omnipresent. Yɛka sɛ ɔbɔnsam no ɔbɔnsam ani baabiara abrɛkorɔ. Ɔbɔnsam oni baabiara abrɛkorɔ. Na sɛ Satan is not present everywhere at once. Sɛ ɔbɔnsam no oni baabiara abrɛkorɔ. Mfa nhyɛ adwene mu ne mu he is limited to being in one place at a time. Ɔyɛ limited. Oni baabiara abere biara ɛgu sɛ ɔno no ne bosu no mu no ne personality no ɔyɛ baako. Ɛwɔ mu sɛ Nyankopɔn yɛ baako.
Yenso bonsam no se Nyankopɔn si bɔɔ no no wontimi ngo baabi a abere nyinaa bi mu o baabi baako pɛ ɛwɔ ebere bi mfa nhye adwene mu tiɛse abere bi a de bonsam no o baabi a na o baabi a abere korɔ nti da bi bonsam ni baabi a abere korɔ sɛ baabi ɔwɔ no baabi abonsam wɔ no ɛhɔ a no wɔwɔ baabi abonsam wɔ no baabi ɔwɔ no ɛhɔ a no wɔwɔ sɛ ɔwɔ Ghana nko a no wɔwɔ oni baabi mfuru biara bio saa bere korɔ no a sɛ wɔ Ghana no oni baabi mfuru biara bio sɛ wɔ America nko a no wɔwɔ oni baabi mfuru biara bio saa bere na America no sɛ wɔ America no saa bere no oni baabi mfuru biara bio sɛ wɔ America nka na ɔmo sɛ ɔsa wɔ Europe anaasɛ ɔwɔ Germany ɔwɔ Nigeria daabi sɛ ɔwɔ Nigeria ɔyɛ limited hɔ nko a na ɔbɛwɔ nti ɔno no Satan is an individual personality, so he can be in only one place at a time. Mvenshi adwuma sɛ bonsam deɛ ɛnam sɛ deɛ Nyankopɔn bɔɔ no no ontimi wɔ America aberekɔ no ɔsan wɔ Ghana no ɛsa nti ɛnyɛ bɔne a wɔyɛ nti ɛna wɔ saa limitation no nemu saa ne Nyankopɔn bɔɔ no mfa nhyɛ adwene mu sɛ yɛkenka Nyankopɔn asɛm no Job chapter 1:6-7 nso a ɔsɛ ɛbaa sɛ da bi Nyankopɔn ma bɛgyina Awurade anim na Satan nso de wɔ mu baeɛ na Awurade ka ebua Satan sɛ he na wofiri baeɛ yi na Satan bua re sɛ mifiri asase so kyini ɛne ɛso anante na meba ase nso ɛmɛhu sɛ ɔbɔnsam no ɔsɛ ofiri asase so ekyini tu amfuru yɛsɛ ɔwɔdi akɔneaba enti ɔsɛ ɛne baabi a ɔbɔnsam no no ɔwɔ no a ofiri hɔ no oni hɔ bio baabi a no ɔwɔ no na ɔbɔnsam na oni hɔ bio memfa nhyɛ adwene scripture no ɛbi ani amia hunu sɛdeɛ bɔnsam ositie nti ɔyɛ individual person anaa ɔyɛ single spirit nti ɔyɛ single spirit nti ɔyɛ individual person nti sɛ ofiri baabi a na ɔwɔ no a na ɔkɔ baabi wɔforo a na oni baabi a na first ɔwɔ no bio aberekorɔ no ara no sɛ ofiri evanse bi a sɛ na ɔwɔ north ɛna afei ɔkɔ south a na afei deɛ na oni north bio ne ma afei deɛ south nko ara no ɔyɛ limited ɛna sɛ ofiri east na sɛ ɔkɔ west nso a na afei oni evanse bi a baabi a west hɔ bio ne mu east na ɔkɔɔyɛ no ɛhɔ no wɔwɔ memfa nhyɛ adwene mu paa yie paa na atumi aboaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu sɛ ɔyɛ limited ɔwɔ tumi biribi ɛnse ne kwae deɛ nanso ne Nyankopɔn bɔɔ no ɔde sɛ angels ɔno nso ɔwɔ ne limit nti ɔno nso wɔ baabi a ɔkɔpem yɛkenka Nyankopɔn asɛm Luke chapter 4:13 a na ɔsɛ ɔbɔnsam wie sɔhwɛ no nyinaa no ogyaa ne hɔ kɔɔeɛ ansa ɔbɔnsam tam akɔ sɛ Yesu hɔ wie no ɔka aban bɔ no a na ɔwɔ baabi a na Yesu hɔ nti wɔsɔ ne hwee ɔsɛ ogyaa Yesu hɔ kɔɔeɛ so nti afei nti ofiri Yesu nkyɛn kɔɔeɛ no na afei oni baabi a na Yesu wɔ ne bio he was no longer present with Jesus memfa nhyɛ adwene mu sɛ na baabi a na Yesu wɔ no ɔsɔ Yesu wie no ofiri hɔ kɔɔeɛ that means sɛ baabi a na afei ne ɔwɔ saa ɔwɔ Yesu nkyɛn saa bere no afei de ne oni hɔ bio mmehɛ no nso nti ɛkyerɛ sɛ ɔbɔnsam we ebi a nea wɔn sɛ ɔbɔnsam oni baabi a abere bia baabi a wɔ sɛ si a no so ofiri hɔ a ɛhɔ no ne oni hɔ bio ne mu na afei baabi a ne ɔwɔ no ɛhɔ na saa me hɔ na abi ho no nti oni baabi a abere korɔ Onyankopɔn nko a na ɛwɔ baabi a abere korɔ Onyankopɔn nkutoo memfa nhyɛ adwene mu nti baabi a na ɔwɔ baba no oni hɔ bio nti Satan no yɛka ɔyɛ individual oni baabi a abere korɔ but demons yana yɛ ahomfi ne ahombɔne a bɛka ɔmo asɛm akyerɛ mo demons are everywhere all the time demons not demon menka demon baako mu ahombɔne deɛ ɔmo ato apete baabi a owiase nyinaa baabi a ahombɔne deɛ ɔmo dɔɔso ɔmo yɛ numerous ɔmo dɔɔso papa ahomfi a ɛwɔ wiase no ɛyɛ bebree wɔn abɔ pete paa deɛ ɔmo deɛ ɔmo tini ɔmo ɛnam so ɔmo dɔɔso nti no ɔmo wɔ mia bebree abere bi though single individual demon deɛ oni baabi abere korɔ sɛ ofa demon baako ho mfin baako paa
ono so yes single individual say bia bonsam no a ono so oni ba bia aberekro enhe no nso di eno nso minim se ye ka Nyankopɔn asɛm no kora nso wo montwere Matthew 12 43 to 45 o se hu finfo ni pamu a okotunchina kwa bia so ehwe wo home na se wonya bia wo se mesa ma komeda mi firi mu me baaye enumu na oba obedo se edan mu da mpan na oprapra mu no asiesie mu na okɔ ahonhom so a omoya honbone sen no na obehye nipa ne mutena wo nipa na kire asetena no eye bone sen ka na de no otoa so a won so wo se honbone firi onipa mu a okotunchini na se honbone te wo mu a ana te obi mu a na ofiri kwa okotunchini be wotunchini no na se oni ba bia afiri nipa ne woni biu na se demons eto nipa mu na se efiri nipa ne mu na se ekwa baby okoye ne hono wo to ofiri nipa ne nche a na oni nipa ne nche biu te obonsam de abre bia de oni ba bia brekoro da bi ana ahonfin ene adamoni ahonhom ne ahonboni nyina no sa na omo so tete ndi ufa honboni ma akoma ahonfin ma akoma honboni bia obia wo ba bi abrekoro abrekoro ne de obohunu ba bi ni mu enye sa abrekoro na hunu ha sei no na wo sa hunu ha sei nso da bi sa na we de kai amamo hunu ndi wo ne wo individual demons no anase assigned demons or ahonfimu a na botaye se adwuma we na monkoye se mo makaya demons no a na omoye edom legend no na omoye omote bodani bi mu no na omo donso ahonfin ahonboni pa na ayena ma tinye se amanani ya din oye keka ena Yesu etu sa ahonfin no na omo se ne se utu ye fi ni mu a ma ye kwae ma ye nkopum ana se omo kwae na mbi nka omo nko oka Bible no a Matthew 8:31-32 na ahonbone se ne se utu ye ne a ma ye kwae na ye nko emprako yi mu no se won se monko na ofiri adi ekọ emprako ni mu na hwe emprakokuo no nyina bo kedididi sane obotan kokoroko no egugu apumu ewuwu ensu ni mu sa sei no demons no na ewo oru ani mu no e mane kekeke na ni so wash tunti obi ha no obedi matwa mu ho mutwa mu obeto abaabo demons no na ye ne saa omo donso ti omo firi mu no na fe ni mu aye empty na fe omo nyina akọ hyane emprako mu na omo bo gidigidi emprako no so on sa na me bo meka demons no asama kire omo se na omo operate woni pani mu no na ni so wash no omeko wura mprako ni mo nso de ani adin kikikikiki ta mo ane ahonboni bia nko wura mprako no na omo ho na omo ye ka na omo nkogu apum ahonboni ni ko wura omo mu apɛ na omo nso ani so hye kikikiki no a omo kogu apum omo nyina wuye mprako ni be wudie ba demons no de omo ngu omo nso omo ho nyame bo a ebehwe demons no a ahonboni a omo tinipam demons omo tinipam ani ahonboni omo ntinipam se de omo operation sitie se omo ye pa na ahonfin a ewoni pam ahonboni ewoni pam omo de omo tena bia de se na omo bodani ni omo tini mo no ani ada evil spirits ya omo de omo nti enipam ana omo nti emuam ana omo ni bibia mo no se de omo operation sitie na demons no kura no aya ahonfin no komo de omo ye agents ema bonsam omo ba bia ye behwe omo adwuma yemu se ebia ye divisional work bi obia ya na adesua ebesua se bia demon we dey we in charge of adwambo demon we dey we in charge of corruption we dey demon we dey asana se odwuma na se yade o dey ne yade ana we dey ohia bone mfanto no so ana sika bone ana se ebia edonso mebire ebia abortion wo de ne se obehwa mankrofo ya abortion ya mebu ebehwe se demons no ne ahonhom no obia wona dwuma a wo ya na se ahonmoni de adwuma bia ha de obetimi aye obia timi adwuma ne bia na mo fa nse mo adwene mu ne ahwe se honboni a atini pamu no
ene honhom bɔne nso a enti nipa mu no sɛdeɛ deɛ enti nipa ni mu no ɔmo yɛ limited ana ɛna ɔmo nso a ɔmo enti nipa mu a ɔmo nso abu bebree a ɔmo yɛ very very wicked spirits paa no nyame boa ɛbɛhwɛ ɔmo ho asɛm ti mu yɛmfa ɛnhyɛ adwene mu na nyame boa ti bi a yɛ wɔn ho boa na ɔno deɛ ebi ana sɛ ɔyɛ in charge of lies atoro nko a atoro ɛna ɔno deɛ ɔhwɛ ma nipa atwa ntoro nko a anaasɛ ebi a corruption proyɛ wode deɛ sɛ proyɛ nko a anaa wode deɛ ne sɛ bi a awaresɛ yɛ nko a ɛna ma woyɛ nti bi a na nti wɔn yɛ assigned bi a spirits bi a wɔn yɛ sɛ adwuma no nyame boa a yɛbɛhwɛ demons no wɔn ɛyɛ wicked paa kyɛn sɛ de bi a yɛyɛ nsusuo demons no they are very very wicked papa wɔn yɛ spirit bi a wɔn nya koraa maka sɛ botae ne sɛ wo a wɔso Nyankopɔn kwan bi bɛfa so obɛnya wo biara no ɛne ne wɔn kwan nti wɔn tiri mu wɔden papa ba wo Nyankopɔn nsɛm de a woyɛ save sɛ bade nso ka ho so de a ɛna ɛnyɛ sɛ no ano amen very good ɛbɛ Nyankopɔn ase yɛsɛ Nyankopɔn ɔka ho de a na sɛ woyɛ very safe you are very safe if you are with God sɛ Nyankopɔn ne ka ho Nyankopɔn no Nyankopɔn ɔbɔnsam odi osuro nti yafe yehunu sɛ ɔyɛ oni baabi a yɛhwɛ Satan is not omnipotent ɔbɔnsam no ontumi adeɛ nyinaa yɛ abere biara sɛ Nyankopɔn nko ara na otumi adeɛ nyinaa yɛ ɔbɔnsam ne su ne sɛ Nyankopɔn bɔɔ no wɔamɔ ne sɛ ontumi biribiara yɛ ɛnyɛ sɛ wɔyɛ bɔne ntina ontumi adeɛ nyinaa yɛ o ne mo ɛyɛ limitation sɛ Nyankopɔn si bɔɔ no saa Nyankopɔn ɛbɔɔ no nti Nyankopɔn nko ara na otumi adeɛ nyinaa yɛ sɛ bɔnsam tumi adeɛ nyinaa yɛ deɛ then he is equal to God ɛna sɛ na ɔne Nyankopɔn koraa ɛsɛ because otumi adeɛ nyinaa yɛ nanso sɛ nka ɔkae Nyankopɔn asɛm ɛbɛkenkae Job chapter 1 verse 9 to 11 sɛ ɔbɔnsam tumi adeɛ nyinaa yɛ a nka ɛnyia sɛ ɔbɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn na ɔkɔgye permission ansa na ɔbɛsɛe Job ɛnyia no saa sɛ ɔbɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn ne Nyankopɔn ama ne kwae ansa na watene ne nsa na afei ɛno ansa nka ɔyi protection no hedge no Nyankopɔn ana ogyafa suo no Nyankopɔn ato afa Job ho ɔne ne household ɔne n'abusua ɛne ne nnwuma ho no ɛno ansa nka ne protection no wɔbɔ wura mu wɔyi protection afiri hɔ na ɛnsa a ɛda Job so no saa ɔno ne nsa mu wɔ du kyɛ Nyankopɔn deɛ ne wɔyi Nyankopɔn nsa afiri hɔ na nka afei deɛ ɔbɛsɛ ɔyɛ Job biara no wayɛ wɔntimi anyɛ saa ne sɛ ha sɛ kyerɛ sɛ ɔbɔnsam ɔyɛ limited ɔnyɛ omnipotent otumi adeɛ nyinaa yɛ meɛnkenka wo kakra ɛhwɛ yi na wade ka kyerɛ Satan sɛ wadwene makoa Job ho na obiara ni hɔ a wɔte sɛ ɔno asase soɔ ɔbarima a odi mu na wɔtene osuro Nyankopɔn na oyi ne ho firi bɔne ho na Satan bu Awurade sɛ ɛnyɛ biribi ntina Job osuro wo Nyankopɔn anaa ɛnyɛ wo na wabɔ ɔno ne ne fie ne deɛ wɔ nyinaa ho ba ahyia na saa na sɛ na afei wɔse wotoa so a 11 na afei tene wɔn nsa ɛka deɛ ɔwɔ nyinaa hwɛ sɛ wɔnnome wo ntɛm anaa wɔnnome wo deɛ ɔpa ayɛ saa nsaa sɛ no ɔbɔnsam no ɛkyerɛ sɛ ɔtumi yɛse ɔka kyerɛ Nyankopɔn sɛ nka bɛtumi ɛno ansɛ ɔyi protection afiri hɔ na nka wasɛ no ɔtumi yɛ saa anaa mo nyinaa sɛ wɔntumi anyɛ saa na kyerɛ sɛ ɔbɔnsam no oni tumi ontumi nya biribiara na otumi yɛ ba Onyankopɔn bɛtumi akɔ bɔnsam territory a ɔnhia permission biara mfiri obiara hɔ sɛ ɔbɛtumi awuram na wasɛe biribiara na ɔyɛ biribiara yie ba bɔnsam deɛ nya biribiara na ɔbɛtumi ayɛ ɔyɛ limited nti yɛhu sɛ Onyankopɔn deɛ ɔyɛ ɔbɔ adeɛ nti biribiara nso ne kwae ɔyɛ omnipotent ɔbɔnsam deɛ ɔntumi adeɛ nyinaa yɛ ɔka Nyankopɔn asɛm no wɔ yɛkenkae sɛ biribi tumi si bɔnsam kwae deɛ a na kyerɛ sɛ neɛ ɔntumi adeɛ nyinaa yɛ no no obi a biribi tumi siw kwae deɛ na Onyankopɔn deɛ biribiara ntumi nsi ne kwae ɔkae James chapter 4 verse 7 a wɔsɛ enti momfa mo ho nhyɛ Nyankopɔn ase monsi ɔbɔnsam kwae na ɔbɛdwane afiri mo nkyɛn ɔn sɛ ahotefoɔ de yɛn ho hyɛ Nyankopɔn ase na yɛkura yɛgyidie mu a na sɛ yɛtumi si bɔnsam kwae wɔba ne tumi si ne kwae deɛ a ɛnyɛ sɛ ɔntumi adeɛ nyinaa yɛ kɔ yɛtumi si ne kwae yɛtumi si bɔnsam kwae nti obi a wotumi si ne kwae ɛnyɛ sɛ wotumi si ne kwae deɛ a na kyerɛ sɛ mo nyinaa no ɔyɛ all powerful anaa
Yes, ontimi ade nyina ye onto se mo ni na ho na mo nwen na mo tamfo bonsam nam se jata obomu epa obi o amene no mo mfa gidie nsi na ensi ne kwan o se ye mfa gidie nyina won nsi ne kwan ti oba obubomu ba ni enso de gidie be hia no na me bo be ka won asem edi se bi bitimi si bonsam kwan de a ni mo na je se onya all powerful se bi a obetimi ade nyina ye ba mo me mfa ne se bi bitimi si ne kwan nso no wo de no to Nyankopɔn ho de a wo de no to obo ade ho de a se na ti o na wo de no to nipa ho so de a wa advance o na dwene mo do o tumi a eboro so che nipa because when you honhom ne mo obonsam o de osuro ti obonsam de osuro Nyankopɔn na asem edi de Nyankopɔn na asem o wonche de a na ne asem aka se na we save nti de obaya na se obeyi Nyankopɔn asem o wonche na afi o wonche na fo de obesa waye wo bia na watimi aye wo obetimi akomande amaja fire soro abasase we so waye bi pen oye sai bi ojobo nina no mu ama oja fire so be se jobo ni nyina obetimi akasa masase awo so obetimi aye oye all powerful but all limitations and the infancy had you say okay Nyankopɔn asem no wo Luke chapter 10 verse 17 to 18 so also hear me mama kwan say muntie tia wona nyanya nkyere no tamfana ho ode nyina so na bibi entimi nyama wo hwe se nsa ase no yesu se osuma wo mo no o se ebade wodi mu ntia ho boni abra mo ho ase ama ye tia ho boni timi bra mo ho ase ama ye ma ne yie no so me mama otumi sam muntie tia obonsam wona ho ode nyina so na bibi entimi nyama wo hwe anyanya ne ana etiatia no anyanya ne ana de ye petiatia no so ne mo de o ma ye kwae no de o ma ye tumi no a ma ne boro so ntino ana ma ye timi otamfo no me mfa nsia adwene mu enye ya ho oden enye ya ho ofe enye ya asore koro boro so na emom se Onyankopɔn asem a woye mu a ente ema ye kwa asore boro so Onyankopɔn asem a woye mu a me ye bere ho ase no Onyankopɔn asem a ehye ye me ye bom paye Onyankopɔn asem a ehye ye me ye kronkron no ana eboa ye ese pe me ma mutumi se muntiatia otamfo no wona ho oden nyina so ti obonsam no woye adwuma pa ni mo infancy adwuma me se obonsam na nyase bia oye powerless spirit se bia obonsam oye powerless da bi hwe wona ka sa akire wo ni mo tumi bi etwa tumi bi mu tumi bi etimi etwa tumi bi etimi tumi bi ana tumi bi timi twa tumi bi mu ntira enta me ka sa akire mo ni mo nyase obonsam no oye powerless na ho odin ene ne tumi ebu nipa de so oburu nipa so kura oburu nipa so bibia ntimi nse bonsam kwai oye spirit bibia no na ni kwa chiri pa ye pa obetima komana me jafire no mu aba ne ma bebere no a na otimi ye a nipa ntimi nye ne mo nse Nyankopɔn ka ye ho a tini Nyankopɔn abodo obo ho ba ya no ne ontimi job ne ontimi anya se ebia na mo ne job na ne ho odin che na ebi na ne mo ndi na obodo obo ho ba ya no de waye odwafa su atwa job ho ahia no ene ne ma no ntimi no ne se nti se ubu ban na de a obekaw obi obu ban bia no obekaw me mfa nse adwene mu after Satan is not omniscient bonsam oni bibia hunim de enkosi se obonsam no oni bibia hunim de enkosi se bi obibia hunim de dabi ana ohu bibia abere nyina dabi Onyankopɔn nko a na obibia hunim de abere nyina obonsam ntimi hu nipa adwene mu ohunu mu Nyankopɔn nko ne hu adwene mu nemo oye very intelligent we ko mu onim de ya kire onimana nipa timi enitimi gie emna nipa wo down emna nipa ohun se onyasomdue onim ne nyina woye clever o adwen pa we nyansafo enti oninema bebre ninim de nyina mo no osa nyansafo osa ya powerful but on change Onyankopɔn timi bre na ase me mfa nsia adwene mo saa ni mo nyase bia oye powerless enemy bia ni nanya ebitimi atiatia no se de ni ayepe ni mo Onyankopɔn na ma ya ahoɔden se obonsam no se oye omniscient obi bia ho nim dia woka Bible no a emena wokɔ Job nche mo kan ọkọ Onyankopɔn nche no no ka che Onyankopɔn se enye kwa na Job som wo o de tewon sa ka ne hwe na se ni bibia bɔ no
ne ma bono na dwuma sei no no amu yade a se nko no me wa ko bedome o wo de ye ne saa hwe won saa sei no ha me won se obonsam no onim bibia ho nim bia ngosi because nko onim die kosi anko won se no matter what will happen to Job, he will not stop worshiping God. No matter ko o bibia ho nim die dia won se Job pa ande bibia ni wiase a eto na bra bomu a esina kwa mu a obegya nyamesom safe enso ya ba meso ani o amani ya ba meso ani o jafe de magya nyankopon som on so but ono ka che nyankopon se Job se wo bibia bono na bra bomu na okwa ahohia mu na ne ho kyiro na fe mpo de ade akora so to no so a hwere ka kyerɛ wo yengen ka kra bi e ba na oni se Job de nya sa na wote o ka Bible no a Job chapter 1 verse 9 to na Satan bo rather say 1 to Job chapter 1 9 to 11 na Satan bo rather say enye kwane Job so nyankopon enye wo na wabone ono ni fie ene ade ye wo nyina ho ba ahia ni nsa na odwuma wo hyira so na fi buwa se akena sa ase so ene afi tene won nsa eka ne wo nyina ahwe so won no me won ntam ana wo hu no ka nipa be na wi aso ye ne si a wono ontimi no wo ni bibia akoso ese o protection o da wotimi da ni fie nyina abo ho ban wo ye dwuma nso ye yie bibia wo ye bi e koso na nipa uma ewo eso go nanum a won so mo nipa be na oti wi ase a wo ye ne se yi a won so mo wo na wo de yi sa na mani sa na mani nyina yi fi ho ma ne hwe wo de yi nyina fi na fe bi e sa ene ma papa ene enhyira ene sa na ma wo nyina yi fi na kwa mo hwe se won no me obedome obeka semo ya kyerɛw on se ase no we ha me ehunu se obonsam no na onim de wo ka se nanka onim nipa bia onim Job awie na onim se Job de bibia ni ho abetimi abrɛ na ase de a ka semo enko nka nti unso ofeliye edita ma oso Job hwe nyina no odi nkuguo Job anya bɔne ne kyerɛ approve se bonsam no nya bibia na onim but anema onim dɔɔso onim ɔsoro nsɛm onim ahintasɛm bebree na adwene mu dɔ bebree abrabɔ yi mu nsɛm anema ɛkɔ so nyinaa no ɔbɔnsam ɔbibia ho adwene na onim sɛ Nyankopɔn ne bɔ Job ho ban na onim ɛnyɛ sɛ onim ne obi na ka kyerɛ no onim sɛ Nyankopɔn ɛbɔ Job ɔne na busua ɛne deɛ ɔwɔ bia ho ban ne Nyankopɔn ayɛ odwafa so atwa ne ho ahyia ne onim ɛnim deɛ onim ɛne sɛ Nyankopɔn bɔ ho ban a ɔbɔnsam onim obi a Nyankopɔn bɔ ho ban bia wasase wo so bia ɔbɔnsam onim sɛ asomasi Nyankopɔn bɔ ne ho ban onim sɛ wo di Nyankopɔn bambo bia ne ho wɔne masase wo so akwa ntia nipa ne otumi kuna bere bia ɔpɛ bia obi a woni Nyankopɔn na ɛnam deɛ hwɛ yie wɔbɔnsam atumi ayi wafiri asase so anytime bia ɔpɛ bia obekun no ama nkrɔfoɔ bi obi osun Nyankopɔn ayera a obekum ama nipa na ayera ko wo de already no ayera dada mutumi memfa nsia adwum ti Nyankopɔn yɛse bɔnsam no ɛnyɛ sɛ bia oninim die nanso ninim die no ne ne ma nyinaa na oni nipa dwene mu only God nko an ne nipa ya adwene mu ɛni sɛ ɔkɔ Job nkyɛn no nanso ɔkɔ Nyankopɔn nkyɛn no nka saa asɛm no nko nka ɛmfa nsia adwene mu nti mo no so ɛnɛ Nyankopɔn kyerɛkyerɛ sɛ ɔbɔnsam Yesu bɛ wiase no na ahombɔne timi ka sɛ onyame ba wobɛsɛ yɛ ansa na ɛbrɛ no so ana na ɔmnim sɛ temi da bɛba onyame ba ɛnim Paul akoa no ɔno nso na akɔm hu wɔ ni mu no na ahomfi wɔ ni mu no na ɔsɛ yɛnim Paul sɛ wɔyɛ ne ka nkwagye asɛm ɔmo anim deɛ ɛnti nyɛ sɛ bia ɔbɔnsam ɔnim deɛ koraa na mmom nim deɛ no ɛwɔ baabi ɛkɔpem madɔfo no deɛ metwe mo adwene nyinaa sisi wɔ ne sɛ ɔbɔnsam ne botaa nyinaa ne sɛ wo no yadeɛ bɔ wo sikasɛm sɛe awade egu ahokyerɛ ba wo so abrabɔ kutia wo a ɛnyɛ ne interest no wonya sika a ɛnyɛ ne interest no na mu wo sika nyɛ no akyi no deɛ bɛɛ ne wayɛ bɔne anaa sɛ ɔbɛyɛ bɔne a deɛ ɛhia ndi sɛ wonya sika da bia na bɛyɛ bɔne deɛ a ɔbɛyɛ ɛhia wo da bia na bɛyɛ bɔne a ɛna ɛne interest mmɛmfa nhyɛ adwene mu saa ne mu sɛ baabi abɔnsam ne interest wɔ ne sɛ ɛnyɛ wo yadeɛ ɛnyɛ wadwuma sɛ yɛ ɛnyɛ ɛka gu so ne hia no ne mu ɛka n'akyi no wonni nokorɛ ɛna hia no ɔmo nyinaa yɛ nsɔre ɛnyɛ sɛ
bema bia mewa wo no ana hia no memo anansa wunya yere pa bia wa na hia no memo wudi su jana de be na waye utime tena so konkon yemu dia na kesa na ho yira no memo nti cause odi mesa na nko no person odi we to wa bra bo so a se na nka wo beye obonsam oni ba bia bere nyina o tumi pa o wa hoden nenso ndese Nyankopɔn edi azaka sie ma Nyankopɔn ene wa be hyira ye eni mensa wa kwaso wa hyira ya ma na boro so eda wase o Yesu din yi mu amen.